Bena Yadamwase Cecilia Achampon Denny Mensa Mako Yadamwase Docas Afo Yadamwase Pa Semudia Chicken Day Dumata Kalaza on my descent. He's been a while. Philomena Echan Amankwa Grace and so about Abanakofo and so Ejine Modern Ventures Macro Junction and Afe Derek Kefusu and so Abba. I descent, I miss you pa. It's been ages. Bema Roots and so Ejine. Now Rampa and now no Nkoma Yedi and Yahweh Nientira Awafu a man cheat, a meme cheaty. Near Nasada, no meme sing great dressing near Rigem. Na said ye nano Nankuto na enche esron enche insuamuna pa ebet yegu papa ye hwene ema na abrampa oba bi a waware be na dweso obegu na wade mpa ho fi okay kan Genesis a ebra woton Joseph edne kodura Potiphar fi no Bible say Awurade nhire di Joseph achi na Potiphar ne oye nyina yeye na wode ne fie ho ne yema nyina ehye Joseph nsa ne free ho kro no ne yire Mr. Zuleka Potiphar etu nani te edisi Joseph so say one ne meda e kire say enye sika enema wo ba be ka say obefu achi because obi o wone yema watumi de agya na ko ade na ne nsem obi papa ne so no ye army commander it obi a na won trafaako onante uchi tidie ne yesua wobetimi anya sika pa enso wan hwe yi a obi be fa wo yere esanse bia wuni adagye a ye de tena fie eware wani di wadwuma achi bebre na se wo ba enye wo ba ya tete no Kristo mu obi be sia tirama because Potiphar no yobia na oyedefo nanso na Zuleka epese Joseph enene da ne kuni ho wapie wobetimi ya obi a wo sika pa so no wanum kasanye okekan na Nabel Abigail any David ho asema Bible say oyini David kwa akon one ne nko a ma bre o mo ba e no so ma ne nko ase o mo nko na be ho enko kan kire ne say o mo mu bibini na Bible say na be toto ayampia edidi ohi David atem e bra ne yere o Abigail tie no o say me ku die se die ni di tie no sa na o tie o ye jejentwie o kan na be wanse me so ye sikani adefo a o ye dwe o mu ne ho o mu ni pa etu so betimi enya sika pa ka bia bebe bia betumi atobia mayire ba wanum kasa ebe mu obi afa wo yere ema de yete wo yasom ena ma ye niji ema dom do mani hu tina de bia cheche sa wo yo ba di huni sese hu na oku ani bo so a ne kon ado na wo ye bema wo ye sika wo bo homoden na wanum kasa kasa fin sabe wo ye kurasini wo mu ma wo tete ma basabasa papa so obama be started say wo obama wo yere no ni wo yiri din komo o man compliment and no one efe pa wo ba oku anka bibi ankyere wo won so follow to uti fia obi ye wadwuma ma e wadwuma enti obetimi enya sika enso wonkura sisem nti obi no wo yere beda because wonu kasa time ya titi we kurase eti yere okwan se ka oba kuromu wo be sesa maami ode o kurase ni na so ke kansem a na yo kurase ya wo fa ntumu maami o kurase ni jade ya wo ye na ke kansem a na ye kurase ni wo sika o ti se na be sikani but wonu kasanye it is ono ane yere se me ku die se die ni die tie ne sa na wote wo ye jejenchie aburu jimi so aburu kwase aso to de wate sika akwa mu ha ko sha tikreto
Ujimi no edu ko share creator enti wo sika sua kasa na nye sika na ya de nyina wo sika no enyi na si no obi ba fa wo yere na wo tia ebi abeka se wo sika nti wo benya oba foforo ba be ya wo ya se wo duane ya wo die na wo bi ensem fata se ko be watch my what tie di asem esanse wonum kasa enti se wo ba be chitia eye niema mienu ada so ba na ebaifo because ye wo many bi wo ho a drop ye ni bia la ye from amfamu ana sabe kotia ba ko nsu ni di enuti ena ya na ye kan red flags wonsem woni ne nante no wo se me yiri se be opedie pa ena ye wadwen se wo betwe na wura Kristo mu na sabe Kristo mu no ensedie kwaye o agese wo ba wo wa ho hyeso na ono akasa tumi aye ne ho adwuma na so betwe na wura Kristo mu a papa wo ho ahya wa ahya gon area ho ahya wa ahya gon wo bi da ni gosi na so abondu kwasia na sawo chen yanuti ya sua kasa papa nya daje ma wo yire se wadwuma na te sade akura fine time bi se eyemu mienu bu benya quality time quality sex obabi ani je hu wo dia wo mo ago wo ya kura ho ye hu ye o ye krasini o ya hu ye na memra se be ma benya daje agro ne yire ho ama ne yire na rich edru baby obema ne yiri tawia na ma mi kodwale na ya awerho ne sabi ne japade anu nyina atete esese no because enya dia onya daje ediama no se ne yire nya daje ma wo yire na onya daje ma wo yire na ubu wo yire a obia beka se wo yire jimi obedo obe cherish obe kura wo yie agire bayifo omo asabi tadua ba ko nsuo mu di no de wo ye den aha ne ye ne esuo to agrade adwudwa wo de church na tebehwe ne motom kwe akodi aba esuo to agire mu dwudwa ni pe dwane church na tse ne motom entuma guniti kwe obeduru ho akodi ya wo samari bi efo o ahya wo bodamfo omo ho ene ye wo omo a situation bi ene epiepia wom ama o makoye za abone no obi o ha ontumi anwo kire etu ye bema fa wonsa ya dwuma na wo yiri be chiti wo so pa dwuma ye wo bema wo mpebre wo ti duase ato dam ya ma sanwa atatai wo mpebre wo ba na bra obi kire ni sika kakra bia oye nipa obekọ esanse ya se ye ntra faako enkro do so a da bi o mentra nyan buasi o ko he de wom enkro do so a mentra faako nyan buasi na brapa na family ma ko for photo manto na o sene no e dia ye kokra so enu ti no we yo bema fa wonsa ye dwuma kwasem wo yire wo niam atete apansam eti said wo sesa nnade e wo border so mami wo baje na wadengi se na no wote wo manasa so de ni dua so ba besia ba wire gu fom ase wo kampuna maka ni trust fi awata sister na ko pe life pa aware bone amana tia ko guti se body trunk edi anko ya dwuma na po yire ho ka upade efe so sechi eten se kokuo wa yo ho abo kokko sechi asekan wo kira do so wi abura ko ba nyina bi eti ya dwuma na po yire ho ka bo yire ho ka emema epinum se ye betse ya no appreciate ye yire ade o muntumi nya no se oba ya de papa no be kanfo no se ade a wo ye die why ade dabi woni mpasa de oba na ye nation tirim emema de o muntanka wo ye kwase ni ntia
Catcher no no to the Trimunyanity, no one to us on ye. Now, ye no who said, Bibi Papa be a free mum obey. Obeja ye. Na manunu so eke kansem. Sa onu obeda na oba no sebi bi oji nani kakra. E wo wiase wo sroi. E to nim bibia na wa wagyae na wo gyae ni bibia na wo ye kama. En wa wa no wo ba shawo na ma e wo mpa so. Wa no kro. Eh we nyina wonim ye. Wa say yo obejaye kawaru tom no nya mawo na e ode na wo ichibichibu ho sa opipe gino afiri nsem wati ti de kan wo ye bema wo sika sua kasa papa sikanti emembe bi yere se emoa emane ni baabi ko because o kire sika oba bi ho a wo sika ni nyina no obebutu atwa fa wo so amobi ni nakoda because na dije wuhia no enye sika no ne be se bi wo be wiada bio buoba nyabrema oba bio fa wonsa eye dwuma be ma kwadu fue fa nsa ye dwuma na de tato na me mama bem oba ma nso di hunia eye oba ma nso wudi hunia o hwo asen kroni kokoko no aya yi udale a nso tuturum wo be ma no uturu ma na tin se ga so yire aya dware e be ma dwale aya mutiri mu bon dware yi e me ma wura dwaya hiri wo be na ni tiri mu bon chai ayi ofito aya dware be ma dware you must wo mu nwin na se me call tachimai na me ni MBY enam MBY man sasoa singlet abije enwi esu MBY moto bese ena aye kokko nam se MBY ada oboda mana oso hene na ada nam se wo de kwai oda fam twetwe nam se masa so anko yin kwasa MBY so oye neat ni ubida se be ma pani preduam ne niema no no fam pra no kra be se udi ama oba ne niema osisi oba ne de nyina ama ni moto mu nwini na me kam se ka ho kokko yu moto mu tejima fo mu tie me DJMB wade na aduru wo moto mu no yi na unso to show ibi once a while visit o dentist na ko yi usi ase green na apekesen o halitosis nurses stones e show minimum o ya na yaba kan o kasa ma pampan bo no use listerine na fa wo so anum na wanum pon toto wo ko ron kwase ansa wo fu nsa so a wo ba tutu se na botohu emani botohu ye emani wo mutumi ka botohu opekesen so tentan o tin ba bi enye yi apatasi ade ache so dia repre ko nam na ade ache so edi ade no bi ba amane ba na wanya obetwane ohu ba ma bi o ye presentable o ye neat oni bi kra no start se wo ben na enuti no ba bi a ofi broken relationship mu ba ma bi obe ode ne ho be bata zara danfo no e like so ne beda because that time no o person papa bi a dan atie abusuafo moma ye hwe yie na ye nyina adwuma wo ye ho ye nyina nkomo wo ye ho se de last week na mo dwamu no esere no mo nso nkomo ye wie no mo boxer shorts no mo a mo nware ye no eya mu si mo boaboa no na wotwini do ahwehwem de mu mo kese no afahye emu bon ebe ma oyale why ti du huni na ebe ma oba atena ho ye tete ne akasa che mema abiji my lady nyankopon hira opi eduru ya wada se ya na kroimu aye hye na ensem bi se no osofo nka nkyerɛw baby age se my lady ne be bibia ni akyerɛwo na utie so a ebe boa my lady emema bi mu na ama mma bi
HT. Kwabrania wari will be bad in SCFA. Or Nico Sifie, no, or no dear. Africa, Ghana, you will even say, Bema waren now or confirm Panadia, and not your near bonnet. You. No bad dear cock of fan Panadia. On the iron chilling cotton forever. And to my lady, a man who should be so decided, say, do me, I do you. So be cheatia, or no be cheating. Indeed, cheating baby, I cost you, maybe I be genius subapa. My lady, yes, but a dear man be. And almost so did this edge man. And the best remember be said, Sir Subana, and yet, yay. Now, oba cheating and ya, bearman so cheatia, and yet, my lady, Quabrania quack of a guno at the above any cheating or go cheating. It is what Tenassi shares animal wing, a pushy money be called a bunting. Now, my lady, now cassette, maybe romantic. My lady, I love you, Cabida. On Cabida, not only I love you so proud, your man. So, who call officer or baby or no honor, what dress it come out to me complimenting. Oh, you looking good. I like your dress. I channel no say cabin motuum, cabin and yerida. So, on cabin or you did that, or you don't so often. Quite is oriata on cabin and my lady, we don't so dress it Piabontia. No, this is no fun of yo. Uncle Fim, over him, now many Timan dead. It is said here, a member here crow, a man so here crow. Come each other. I dear more bad to me and a depan as a woman who sent who craft. What will you cry? And so be a one will be 40 years in ye on cabin and a da. Ye best say, and never be a while. A Western culture, no, yes, you never be a honor. And was see you swing at Sanyaman and so. I can't, your relationship, you want. Now, my lady, you can quality sex. Very, very, very important. Yes, Rosso, me have a generation. Who may be a quawadia say, my lady will be a quawadia say, I think, dear think, so very rich orgasm. Rich orgasm of tap. Unmadecro. Who will be that? I see a musician. I welcome. My lady, Nasani pens to be an watching pants and obey your woo. And you want no take a honor, said you won't mean and who you must have. You, my lady, you'll be more grandpa. One in the Kunishamp one, the ex, and or didn't need Bubu Wakaka, no Anna. They say, oh, wait, marriage, you are with marriage. So, it's high time I who says sex a business. Ewa, what do you move? To what's in the who partner on the sensitive part, Vinomia day. Now, Jenny home. A member P. Marcus Yampemwa, yet Jenny, yay, ya condo say, ye home be sunny, and no one yet Jenny home. Ye man at dear home. There be. Petre, oh, crowd you 2 minutes, man. Petre, your nano are done and watch the mine. You don't have a name, my babri woman. I'm Yababa, I don't to me this angle as a woman is. Come a true and so crowd what to watch you. Up or down, 2 minutes. Yabba way, Eja. So, my lady, ain't he said it out? Your best, remember. Your best, remember. So crown, Nagro. And no crumple Nagro. Abomle wa kranya agro. That's right. She. Yesi podu pa. She. Abi de agro yesi podu. Oh, mele de unimajuma. Unimajuma. Ye dia sofudie na edi ni ba bi edi kama. That's right. She. Empam bibia. Oku de so me na ni gye. No kwasem. O mele de me ka se ya na o ka se mi se oba bo ahyewe ma. Bo ahyewe ma oku. Yes. Abije se wa kofie wadi kan oba wadware. That's right. Wa show point papa bi no wayi ahwenie yaguso. Na wo de woto no a kire abonte kwan na be ma no bebie. E de awura bedroom no. Na wo de wani a kire ba na woto no ne ahwenie no. Hwe kwai. That's right. Eti wo cheda na wadum light no. Nti owura mo so light ni say pre. Wo na ada ho. That's so. Eti onye nipa. Mara do majuma. Obebenu ani. You for daha, we daha, say sram. Basa. Abije to aso a. Mara do majuma. Enti ye besre pi. Chese obi ni kunu hia wo mpem. Petre. So hono oba ebe hu ani atoa. Yese mema bi timi to hye ma so se jata. Nanka. Jine se gase adan. Jatadie, wodi na kunu. Ebe wie no na wapra no. Enti ade e friend sex crime no oba nyam anije ebi it's high time I was a factor sanima we wo man no be ma bi yire busa no for sex to me ka chance wa say
me see me ntwa wan na abrampa ani IBG bre madam fubi o se ni kun hye da gina hwehwe nim no de nkoto ahwehwe be ma na awure nche o se nso mi niwo me o se be ma ntini ye ne sa na on se ahwa ya asoche aya na oda ote no ogina hwem esa gura o se ni nso mi niwo eyesa oni ni jaye oja wade no because na nkwase asem enti my lady it's high time ani ma bi wo ha e wo sesesa sa efe se wo part na wo tie se ye tie adwuma mu yi na nka abran payira frɛ no say oh babe ena de wo ba tesenka o ti kakra kunko be kunko asolo woche konkro fi akwaje America visa my lady we na tse no ba hye de no so dum light ada bi ne sa akra wa bra no anya na adana kwa dem no se so le ko tupunu ya abo ama so le ko tupunu bo ama kunko ebe kunko asole sa time ro tumi sa sete so eti ye bileto ema no e wo sa niema no it's high time e wo se niema we ni ye hunu se oba nso watenka abije ma hunu amani o my lady e ma wa fo bi hunu amani o o mutini nka o ja wale ni so enye ye na adane ade bi ade ankese so mo na ni che no se ni ku ka so ne beda kra na yem hyehye no my lady wo de hwe ni ba ya na ba ye nchen oba bi ho be ba ha oba kasa sa se depression afa no but my lady be diagnose na say what was the last time I bema o se ache na se abodam my lady say e ma bi yare e sex o munyantia oni bema ware na bema yi guma so abonten sa ne yesremu mo fire yi o yesremu muni yi ma wale yesremu muni yi ni ba bi akwaje muni yi edie na efe na abrampa se wo down ma kine ukwa sole kwadwo nso na ne bossa shots awure nchen anya bossa shots na nya wo bo se ukwa ado yesremu ma ware yen muni yen why muni yen my lady ne kwa so ano no na ye ne ba bia ye de ko aboye so because ye ne ba bia ko ye ya so fuma me fo ye tibi ko ba adwamai eti se ma anyire mo ho se mo ne ye be didi ye Hadjini my lady baby am di wie ye personal hygiene in men my lady emema no sebi ye ni ye huni kura ebi mo emema ni o mu huni sebi o oshu asinkrunwi enye enso pe blow job ade ko top sister enum a se ni Jenny Sade pe no se ni libido high pa ani o hia tima esima ginam ai esima ginam esi suicide rep ni eri o hia tima dua my lady me si ye nam krom na obi motom fa ohwini mu a then you ask yourself senti we wo ba bi paneti sa na me so obi wura officer my lady na ne motom agye ho na obusa sa branch se e friend bia mpoma ti we no wo de da oba bi so boy e ba cho ye kuma na dodo na wo hwe ben me bi simpa sa de aye ko apro na wo de feel baba wa bia no obedwane enjo sa niema we nyina no eye niema e hadwene ema huna mane o my lady se obi wensa de kodana jo etina ne su kakra na wato ahye ne yire so na wonnom nsa kra na wo se da sei na wasa no nsa na kanka che wo fui so honti kankane to yesre pi ema no mo doye yesu yen da wo dosronko adi emfama wo na emwa na awade enyefe my lady mama fancy ha yada mo ase ane eti di aye no asofo mama fo ye problem na abrampa ye ni kamafo ti yesre papa no asofo mu etode bia mu san de asofo nso die ni mu de bible badem bibia wo ne mere papa ye po asole a ye wie opafia e obi uti wo ho na ya po asole na ye koda no na pese nsa bible studies ya baba enye you na abrampa my lady ebe manini my lady hwe asema da ho no nyazam gitu da bi o ya ye fa ne sa ema bi hu no mani o na my lady baby am de be hya ase eye emema o mumu ma nanka
tu fun se be ma wu mu oba oba bia pa krokro oba bia wo wiase bia ehia krokro ba wo de why wa dwen se usika nti no umu oba my lady oba ni nya wo bi ma ne krokro ni se pe obefa no even say oye gate man kra na se onu fra bonti ba se kwa ofa so oje ne niema na se mommy my lady na se wan kasa ye wa dwen se umu oba gate man ne beda one ne beda mo woni so ato wan ana my lady ebiem emema sabi omo adwuma ye no dodo na my lady omo de niema yi omo ho ano eno so obi be fa oyire ena mi committee wo ha akira me ya frɛ me ha agye niema ngina aboso so asole dem ni board bi o honest o board bi aso apart from asole ni nyuma a wo ye ene ye be kotripo aye hia mampani wa na my lady uguzu hia mampani no mampani kitos be be fie o eyo abehia wo yire na de be firim abanzo obedi no ama de be sie o Mr. Champo je na asem no ye bie nse de tie my lady nya za na ye ka no eti ye besre wo yo bema na wuni adaje a enkoware dabi awade eye mere adwuma wuni adaje enko awade o male de ye agire obi baba na bia me san kama me ma ne santi ase so free so kwati awu amale di enko wale o yale ayeduro ko yeduro mani renche ansana o be ware awaware ko gire obi baba male di tete Pentecost on se me simi free Sunday school a tete Pentecost no ye be hunu za ne ma we nyina se eye adwuma akɔhwɛ wo dem so o TV bo ha se do be oba ne nko bi dem ko TV na ko fast mo na sa de na ye o na ye tete papa edi ne be sere chama so mo zanfa mra eno ya de hu na da so no wo oh se me si mi pense ne ma bi ma ade o ko tatalasta wejai wo so am tatalasta na o ko wejai ebi aso no ni ko ayi be so mu adusa waba na me adusa o si jadi ni bo ya so no wejai ozo tatalasta ezumu asem na me ozo so am tatalasta ye wo ajito ye be si enyesi edi malady said an American no memano munyamre o yiro mra brampa e ya rose mo na brampa malady enti satam no ye be hwe dem so won konya wo fridge ni ye hunu we nyina na malady biem de na ye de pakese ni ye sama mu ko hu doctors o sa obi a oba ne nyimo a anase niema bi nkoyie obe warwa magina so amfa nya awade be ma so yakohwe se duro machie pegya bibia ye adwuma asa ne agimotum enne de malady ye tuafra ti be ma wo nya mfisia aduonunum okọ ware kra ne be ma aye mremremre se nkuto malady na ye se nkuto yi obi ani die mu dendende woni wo yire obeji na frunsem mai wana abanso mo ho se mo che sisire eti se wadwen o se medium di sikani ahofe ne dress malady boa obi be hye boxer short aye fi aba be di oyire me kan kra kire wo ye ho aduro ansa na be wore awaware hwe na no eja bai e de wotwe ekate was say bible say fi an wode mo etimi ansa na ye twa ne yire 19 no waye ni mienu yo ekate wo kire ne mama hogani enu nyina wo wi dodoa no wo kusa yo edi malady was ma be Elizabeth akueko oninu wa grokra oninu wa grokra was se ye twa ne 90 say 2 was eso kama kokko kama miss eh oni man pose no kwasem edi malady ye ka ne say memma mfa anya adesua so wuni adaje ya malady ye nkoware so wo so be ware dia nyamre ma wade no se enna meti ha kina me wa ha ana malady ye biem be ma wo mpe bra obi bedi oyire pebra if se sebi lumba se mon kontin ko he de okono sa obi a ne ho adwuma na sa wo he de okono na akoye oyire sa obe se ono a ye ke malady wo to ade ama ayire kura na wusu na sebi obi siesie bi a wunu se efe no ada na wun siesie oyire sa nti so oba no enna se e kira se no obi siesie ne pe malady won fa won so waware obekọ ama obi ne nada ebi so o press on so bo life ni bi emema pebre malady enkurase pa na wo ana ye kuro ya kumase abeto no so ta ho
ubedru biase anaso to bi anim na dam ye koba ye mpempem gu ho emema ne perifo na pepa onko yaduma no beya na su eye nyema na do ahomache enam dom okoba no abenoa ofru campre na mate ni di chene pe won onya aje ne number woni ni betwem princess ye na be ma su ti kwankwa anuase e pia dam ya ma ne sa no nyina tatai emema musua de se be ma oba ebetra wo ubebu no ubeye adwuma mesika babotom sika ni ubotom oba bie ni wa malady obesesa so odi wachi na so wonum kasa kura nye unni bi no wonum kasa so ya eno so kura nka na ne baabi eti mema wa adwuma ye ema fa yachi ni na yanya ne me ho kwa ma eti me fa yachi ebi so wonum kasa eti me mo ba adwane efiri ho malady bemma bi etimi asori ahoache akotwa petesi o no miensa no miensa edi adia malady bemma asori akotwa nsa na num kan say de na me nua bi je kan na num kan na siase nyina yi nka wa so kisi e ba wiase openi nyina bi malady enu yemfa nwale se wonum kan na oba bie no pesa enti e ba sire ye nua no mema so be wi nsa malady wo wi nsa ba fia twitwu wo se twitwu ketrema so ansa na be da wada wezu de oba no de bedi sa do ankwan na num kan na nsem hunu ana wodi no mpa ne so malady ema bi hunu amane wodem o ema bi hunu amane se oba me hram guru so a enu kura nya asam ketwa yo malady eti etue nua no mema fo no ene wo momfa so pese wa wade ye ya de di nkai bu oba o pese wa wade ye ya wo mfa wadwuma nyi wo ho ano wadwuma de yi wo ho ano be ma obi afa wo yire ma wadwuma wo hia na sa ma yire wo hia oba bi o wiase bia pa krokro oba bia e pa krokro mfa ho ene se de wote se ahia no se wo ye de opa krokro na oba wo krokro no okra bibia malady ode ma wo a onwene ho ba wo sori ana asiri so na keka nkwa se malady me fa wo nwie e se de na ano ne ye ka mema de no ema de malady sa na ti bemma bi betimi ne yiri be hamsu ofie asumdie ni fie bo mu kopie dwabo bi asesa so dem na ha ho no be se de odo obayi bo mbe dru fie malady ase ne tamfo enso mu an ne abusia ne siai eme ye koya aware se ma wo o mbe sia eniema funa firi bemma no mbenti de bia ntokwa etua so ebetime adi bosumi mienu miensa na obayi ni bemma nkasa ofie enam kasa fie bia efiri bemma no ba malady se kasa fie zo wonu no opie kwa abonten na obi krokro no pe malady obeti aka no so wotika no so a afi na obehunu se wiase bibi obebe na broken heart ne na mu a bebra bobodam ene na nam ho sankwase ade omi ya o manfa nya futuo no enne malady aye dam ne yade na esa ho ana ode na malady me da se pi Mr. Champion yetetema na kan pese me stress introduction ya offense wo ye ne senke be ye a na bi anka ya record na nke digu pen drive so na na ya anka we bi e office na nke bi anka we di kogo na nke bi no mu e ba beto eno mu ne ade na say ye tietie je so ma me enye obi a na wo be tie de ya dwuma o na mom so obi abo na obo no continuous so I am say eboa enti no ka message senke tsade no betimi aye ho no ma so ma me ensem ni nyina na waka no sem ni nyina na ye ma no ade ba ko ne se sebio ya na ye mpese ye be kansem pi ye mpese be bi ya no agu ye kunu anim ase enti na be hu se ya kan ano atomu so ma me sika de ye beto ye na so no sika enya de nyina o sabi enipa ya watenka na ekoba ne se be me bitimi ne oba etena edem so ma me won kasa no ho wo yi ni chopman ne to no mo a wa wie se oba ne te sen o mi se ne so ho te sen won kasa ne ho wo efie woni ni nkomo wo fradwuma ba kura wonchia no na wo ye oba ne sa no oba no wa kope nkomodie nso wo abonten enu ntine emema no dodo no a no ekoya ya omde wo mo ye no mo efa so no ena ma wo mo kwa abonten ya wo mo so ekope wo mo efrase enigie na ade ba ko nso ne se emema ni bi wo no mo a ne wo mo aye ne se wo mo ni adaje kra ye ka se adaje wo refia no wo pie ayonko gro ene yonko namfo mko wensa
enko anwa daje ne wo woni adaje ema na yire no obepo adwuma kro no obebe fie ntem no oba no onye kaka bia wo fie enso be tra bontia aba obeba na afra na oba no kere dua ne hye awade wo se nyina efron ema no eni se woni adaje de ma wo yira nso so no ema no ya wo mani ade no so woni adaje ma wo da you do me I do you ebegu enwu adan ye wuni ya kwa ife se awade ya fanse ya da ka ho emema muntie to no ntan ema wo mekuno na emema ni bi so omo ye chiki ase ye tu osom asema wo so ma me ese fawti ekọ otu oba ho ade nso wudi o enso oba tu oba yi ho no ne no ko oba tu no ho edwe na dwenso no osan akwakope enti oba mo so ma me anu tin se kokko ba ne sa no na che se ema no wo ko pen na ni je wo abonten ebie mu so no emema no ya sebe so ma me enemu asem de ehia wo aware mu pa enti so de kame wo yira bebe bi wono mo so ma bi abosu mi ase no yire na ada wo sepe ne wo abonten enti oba no so wonye den wo ko asori de wo suro Kristo enso no so wo watenka wonya aboa enti be bi se kire ne kakra be bi kanfo ne kakra o ka kire se ne ho ofe o na bi ase ya obeda no ho e de ama no oh enu enti ne yam try na so ma de ba ko so ya pa ne se embe ma yo mo hye e ma so controlling obe show so enhye wei emfa wanyi aso so ma me wo pia monte a atade na o se ma na yire nhye no e na ne mpra hye enti so ba de hu sare na hu se bi wo mu no obe se wo na tete kwa onso ntama onye na tete kwa nti mema yi ayo mo bet se emrante ye o mo be ya yo mo petam yi obi ye na de kakra bi no ogya no ho ama ne fa wo se wo ya abrewa na se wo ya besiriwa enu nti ne mema no ese obu hu se empa so agwo ne ade be ye hia obi bi ono mo kutiri bom no da ne ho ahwedan no obe yi wo ne nan se ya ka onso ne mu pona kwankwankwan bibie ne ono mo sa no obe yi da ho no mo yi minti na ade cha onko no aduane ma onu aduane emfa ma woni da eno ne nyema ye koso ofie na ya o mo de koma asofo se na me yiri yese ya wo mo kan wo mo di ma no e wo de damu enkomodi eso lack of communication woni ne yiri eni komo so fa me okọ adwuma mu a obeba bi wo no woni ne be di komo saa no woni ade enso ne yiri de won kasa no na ade wo wo re mi di be si friends efie se ebi afese me wood na se ade be oba na wa tenke to so be pe komo akwa kodi wo baabi ade bie mu so so fa me wo hia de nyu obi apenya oba be hwe be me ni press nya pod ntipe wo mu no na de wo bi apenya enti se be ma no so anya adwuma na wa ade wo hia wo aware mu no wo nsa anka to be frank awade no one way ya oba ndo fa offense wo chi because ememe bi wo adwuma mu okọ adwuma te se abrampa no mu se no oto bibi no de adwuma mi se champion na unya de we so mi se champion be ko to na top down ni ade na adwene no oba na adwene eba abrampa so one day me be si bia na yesi enti mama no ya okọ yiri no mo nche ade no ni ade na pop na ya ade bia emmoa e na wo mo appreciate ema no ya nkanfo ema oba ye bibi ade oba onye donko awo sebe wo ya bibi ma wo na wo na se wo nchere so me do bi ase ni se na wo nim saa adade ne kan e before ma de sebe o dodo no a enim se ne si pay laugh ya to so ya sun ne ya tie no so fa me enu na ma ya tumi de wone ma ya wode ne ya kono te se ne be ma ne wono na ni hu no enu ti se ma anya se ne be amfa ma ya ne a ne be bia no oba no obe de obekọ abonten che oba ya oba dwini ayese o efese mi okristo ne krampo no wa hwe ya no wo fon enti awade no kwa ne wagya na dia wapɛ ne ba bi atra enu ti no me be se me kire se emema mu hu ne ma ye pɛ na mo nya ma ye na awade entim anya sa awade ne de ye be kwa bonten ama ne be sie bia asi enyesi yo yankwa ahoma no 0554931931 0548931931 na yenko ahoma no so 0554931931 0548931931 0554931931 na yetiti mai bia na nso kakra wo de beka ho amaye ne
Number 2. Hello. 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 Pacho udini baby I can say free. Hello. Udini baby I can say free. Hello. Hello Udini baby I can say free. Yes you. Hello. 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 Hello, Mpacho di baby akasefu. Hello. Hello, Udini baby. Good afternoon. Afternoon, Pacho into you. I'm Patrick Smith. See into you. I be the pick your Hawaii. Hello. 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 Pacho di into you. Regina into you. Why you need Nama? My Ah. Yes, me be the money in the Africa. So no, but it will think more about things. Aye. That is the one in the wing same factor. Or no better the answer about or no better we are. No, I'm sorry. Mama, I mean, slow. Mama, you're belated to your name, maybe. I mean, slow. Oh, bre, kafira. Oh. Okay, yeah, look at the majority. Mama, majority. I thought they look you going to. Hello. Hello. Pacho into you. Hello, ma'am. Good afternoon. Afternoon. Hello. Meda for yatu kakasa. Ma'am, good afternoon. Afternoon. And then the show about the Mami show. Over 6 a man, 18 man. They are here for come back to the then I go on my own mistake. When you do the failure for country, when you come to show the no, when you show the I can see I mean, shut Hello. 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 Pacho di into you. Pacho, your friend, of course. Pacho, and I'm sure one more. This is a benedict money. Yet, and you see, I'm a walk over. Now, it could have been one of friends. I said, we're going to say, what's in it? I don't know. Bibi ame inuna na mjini na mjogi na mama na sumana kwa already timi jenisi and you don't know intimo so ba kwa shana o kai de mi na ye trim na ye man ye mo mo sai kita akosi ya de ni man bi to se yi man akosi ya de na win star we nyina wo ja akọ wale wo bo ai obe podi eh man no correct man no o se da ha enya wo dia ni nya wo dia ayo then they know the no dia mati hunterwe hunterwe hello ni yiri ntimi nyi star ni nyina wo anwale no akọ wale jompo ba no yo jijinanim yo hello Oheneni papa bi hello hello Oheneni ayi le person papa so bi am tia oka medas woni ati papa hello ye tie wo papa
Oheneni wani ate papa. Chima school wate. Mate kura wi. Uku waso wadi fia konkon uku. Ayo maka. Waso wadi shake wani ate. Waso abai fia waka awo won sembi ho. Ah. Oheneni wali egu. Oheneni Oye program we pa mama ihu faso so mama ni mama ya mama yo me sa program mesrawo de me abaka so me frebe champion ni bi dia to so go so ko me dodo matse awani na go de mu egu Oheneni asofo de eche asofo de kwa mama ni die e kan dia che wa wo le show awo se di na le wa so de mo ja Oheneni me pese me kan ma chiro some I cross the bear bonchene the beer sexual dear or in our room. Only semester program a man who men who factor the human home. Medasi na Madam won't papa. Medasi. Yamin mouth of the information who could so more back so who more about papa. Oheneni bye. Bye. Abije, go for one. Hello. Hello, good afternoon. Afternoon, I am a Pachodin baby Akasefri. Hello. I children media say. Hello. Hello, mama. Yentio wabapa. It's Ellen, because you're super dumb. Yo, Ellen, yentio. Oh, in the Michelle. Medasi. Nyame ya doma me create group September Faithful Ladies of Substance. Eno ye mayo a mo ware ye. Na me be guru mu wo mu ama wo mo ntetse na ma wade ase ayede. Faithful Ladies of Substance. Oso nyame atete. Ye betete wo mo pa. Hello. Hello, Mpacho Odi. Hello. Hello. Yeah, maybe Francis, make a session Kumasi here. Yentio. And that program on my, I then say, Nemamu green card. Why? Yo. Nemamu green card. And then someone more can. To do the now, your drivers and so. Ayo. Your drivers be pay Gary. So big Gary, I saw that no pay Gary. I see him, we are shot at a partner theatre now. Debbie. Who born a jicken? Who born a jicken? Say, if a bassa, maybe a driver, and my driver check. It will be experience and I make and drive any the Quebec or what are they be a social tariff for. The only dominate humano. So, and sir, I suffer some more mocking. I suffer the Blooming that your mom, Yeremo. Debbie. Do you remember in Bible? Obi to me, yeah, pray for me, sir. My neighbor na je 1 o'clock. Now we read that. It's a sorry, a suffocate to no one, and only we never quack because we near that. Bible said, be beer one in me. You were mere a chabre, and you were mere so you dear. Nanka. Now, so why not that dear Babu Yera? The Bible who quack you big cancer. Bedroom. Now, what cancer will you? Bible quotation was that a bampasso. Oh, one casa what cancer will you? Yamislam no Yamukasia. Why? Dear, see. No, Mamma, would you man cause never hold that call. Hello. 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 Abrampa. Hello. Acho yentio. Hello. Hello, yentio. Good afternoon. Afternoon. Yeah, that was it. We will put the animal people are moving money. Then the boy, what do you mean? And so if you have one, people got Dinkomo. I know me. Anka. More. Yeah, that's it. A member be Bromany men in command be more conconsafo. It already we are uncommodity or phone Sonia Denwa. Or no Ninkomo. And a bear may be or no banco mudie a season. Yes, one fitting ya a free baby.
BBS na ma bema ne yire nkomodie akate ti ebusa se first no na mudi nkomo ana se ane a eye de nkomodie no ekate se no oni uni nkomode a wo se de ote and I say still open and wa wale titira ho na wu eni ni ko wuom sente sa and na nkomodie ho na akate a yan hwehwe mfiri ho eye dai wonu kasa nye wutu chiki ma bema nti wo gene ne ho ena mema ni bi so ho a enkura sesem no eno no na yire de one ne nkasa me de me pekasa obi anu ewu no kura microphone no kwasem awo bubom edeba abrampa me say me woman of faith say ye bie so muni adanse wo ba me platform so 3 months na ku hu changes free platform ne so ko me ku frɛ me kan ho asencha me pam every platform ne so 3 months e yesa wo sesa esa wo sesa wo se de ni be ma kasa eso wo se de ye kasa be ma ho eso wo tama be ma no wo ani jem eso wo tama be ma no wa wo eso wo se de wo nu ku pe da eso wo se de wo be sisi wo ko ama wo ku ani age ti na mi be create no faithful woman ladies of substance marry wo mo ware na abrampa mi be gurumu wo mo papa na wo ku no ani age ane na memo red flags ni nyina wo hu dwane onwa no mfiri ho da bi ansa no akodam mu date no ojimijimi no ho sa manufacture case nko na ankofo ha obi sa case number 1 nana kuya eyi no free bae bremai wani aba no kuradu Terry Adams pema ko adenko nana kuya te say ba mi show you so your Bible kura bi focus ya kasa precaution apodi apede the Bible ko ya sorry go full life muchi ya say ana munjia peja dan tuisa dem sa peja ko so na bodi ya me na na kuya kura Bible me kura Bible sa sama me be kan no ukretrodo minitro onya me bo ame order nana kuya de na esi dawodoma Mampacho, Mishia, Bemevi magazine. Kumasi mezi. Anna, what they pay same to many Metias, Mammy, who know you are for the by Metias. What's your any one phone could die? Baba Transy, why? Transy answer. Bad Transy. Somebody was able to throw her. And you may be French, but you may be Transy, why? A jabba. Transy, come let's see me. So nyalo nyina bi jan yet na be boom hey enenye ai die do bo bande ano se so ma bi nyami shaw ene awie ye de enchia kese ebe free Dr. Ba aso ye e dia man ya hwefo ene atiefo nyina hwe oba de ne ya adom sei na ode adom no dom ye ne e betra se eda ya wada se ya ne ye nipadua wo pomoden ho asem ho da wubo ane ye be kan kire wo sede yade ete so a sebe ya kan kire se ye kwankro esen nupa wunya enkon yade enti yabo ne din se eye kwankro no eno na Dr. Bazime ne umedi nkomo nkire wo se ye ka kwankro na kwankro ya ade a wo pe ho adura wunya bie nanso ba na so ye ho a yade bia de beba be pie obia no ibenya ho haban ne ho aduro e de account ama onipadua yade na frim ama wanyamfa ho die Gia number no awie ya na afefu ani kire ho na beje ayaresa eye 0244 988 004 0244 988 004 and you was 0244 08 34 82 0244 08 34 82 Dr. Ba ewo Kumase Atonsu Agogo Abai Hospital na wa Atonsu Agogo na chi ana Dr. Ba yen yewo afi wudu ani kire enkanso a yewo Spinters Road 18 Junction ho ehon nso ubehu Dr. Ba ewo ho awiai ye di nkomo ni ye kansem ni ye bekan yade a de Dr. Ba kan se woti dompe ne kasa no ehunu se wo ni paduam so obi o wasase su bia wo dompe
ɛwɔ kasa ɛwɔ nipadua nim ana woyɛ diɛn wonyini kɔ anim a wonya mfie first ne kwa na nka yɛ obi nya 60 years ɛkɔ na fe na ne nkasa no ahyɛ aseɛ ɔte yaw nanso ɛnɛ 2017 10 na wahyɛ aseɛ te yaw ɛwɔ ne dompem enti da bia ka kyerɛ sɛ yɛwɔ nɔɔma mmienu a ɛde ɔhaw ba dompe ne kasa mu baako yɛ nkwanhyia broni sɛ accident ɛno nkwanhyia no baabia bɛtumi anya bi wofiri wo kwa no wobɛtumi anya nkwanhyia wafom wobɛtumi anya woda mu wobɛtumi anya nanso sɛ wonya nkwanhyia na sɛ ɛbɛka wo dompe ne wo kasa ɛno na yɛ a ne yɛ kyɛ wo sɛ fabra dr baa hɔ ɛfiri sɛ dompe no woahu nipadua no a nipa koro a wɔtumi ɛtumi sɛte bɔn no a na akasa no ɛde si ani yie na wode wo dompe kɔgogoro mɛdam ase wode kɔte nsɛm anteataa ataa maame anteataa ataa maame a ɛnɛ nipa bebree di dɛm na wobɛhu kwabrane ne na baako abɛwɔ akyɛ baako ɛnso na nyɛ nipa o na yɛ baabi odi nka de ne kasa ebu yɛ kɔhwɛɛ ɛnɛ wobɛhu obi ne nsa 27 obi ne nsa emu bui yɛantoa ne yɛ nɛ da ne ho ntumi mfa nyɛ hwee wadi dɛm ɛno nti na dr baase mpanimfoɔ si de onim to no ɛne ɛde ne gyina twene ano eti ɔno ana ayɛ bi da nso wɔ hɔ a sɛbe nya afei na akɔhwɛ nsu nyame yɛ nyame bɛkyerɛ dabɛn na aboa ne fa hɔ na sɛ nsu nyame yɛ na ntimi a na ayɛ ndɛ ba akrama yɛ wɔyɛ bi da deɛ ɔde ne kɔ afom a woyɛ sure sɛ aboa ne pie obɛtumi akye no ɛno nti na dr baase ɔna ayɛ bi da wɔno na obi di moto ɛkɔhwe wɔn nkasa ni nyinaa dwiri yɛ na ne nan ne konkɔn ho a ɛwɔ so kyɛkyɛkyɛkyɛ nanso wɔn nyɛ agyidie de ba dr baa hɔ no ɛnɛ nipadua na sɔre a wɔkɔ ne baabi a wɔani busumi mmienu kura a ɛyɛ busumi pɛ enti sɛ wopo bi ɔbɛto a wɔkasa ɛdɛm die bi ama ho a sɛbi ebesi so ama na tene yɛ a ɛyɛ ban herbal hospital ɛkyamfoɔ ban yarewa nyinaa bɛdwane no yɛn yɛ hɔ ana ade udompe mu abuo ɛba hɔ a wobɛnya wasomdue enti bi a na wodeɛ no ɛna me ne wo kasa yi udompe ni mu abuo ama wo papa bi wo maame bi hɔ 3 months ni wonwore fa wo bag awie yi a me kasa yi na sɔre pene wo nkwa nya sa wo kasa ɛbɛsɛi 3 months pa no nipa ntimi nto a wo kasa ɛkyerɛ sɛ woni gyina bia wɔ wo kasa mu ontimi nto a wɔde dendie na ɛbrɛ nipadua no ɛnu nti sɔre firi hɔ na afei fa ka fa bepie kumase ato nso ago braye ne anim kasa ho ayaresa hwɛ no yɛmfa dompe ni nsi so yɛmfa bon ni nsie ni na afei wɔn so konya wo fa ahodie fi sɛ wonan a na wo nsɛm kasa ebu na adɛhyɛ baabi bɛɛ 3-4 months da bɛɛ na bɛkɔ akɔyɛ adwuma na kyerɛ sɛ abrabɔ no ɛyɛ atɔfo mu ano no ɛnu nti na dr baasi sɛsi a no yɛyi saa nɔɔma wei nyina firi hɔ sɛsi wei ne ma bu akɔfa dadeɛ ahyɛm sɛsi wei yɛayɛ sɛ yɛyi ne nyina firi hɔ yɛtwa ne tia deɛ ɛka kyɛw sɛ bu a yɛde ahaban ɛna to soɔ na ahaban na atwetwe nkasɛɛ no na de abɛsisi ani na afei wanya afa ahodie enti obi a wanya nkwanhyia ma ne ho kasɛɛ mu abuo no ɔmfamra dr baa ana hyɛ ne nso sɛ yɛhaban na ɛde to akasɛɛ no mesi enim sɛ mewɔ 90 years enim sɛ mewɔ 150 enim sɛ mewɔ 2 years enim sɛ mewɔ 1 year ɛtoa wɔ biara kasɛ ɛtoa nso ɛtoa ne ntɛntɛm ɛnu nti fabula dr baa hɔ na yɛhwɛ na da bia yɛka wei a obi te fie a ɔbɛyɛ sɛ oh nkurɔfoɔ wei deɛ mesi asɛm nto ɛma wuntu amerika mfa ma dr ɔbɛma ho ntɔ a ebia nsɛm a yɛyɛ kan ebia ɔbɛbu aso nnua gu aso mu nanso wotie ne yie na saa nneɛma na ɛkɔ so wɔ fie na ɔba bi nsɛm abuo no wɔde ne ba dr baa hɔ a fa ahodie ayaresa ɛbɛyɛ ne dea ana na meka no yɛ saa wɔ yadeɛ ɛdeɛ yɛwɔ yadeɛ wurawura dompe mu ne kasɛɛ mu ɛnɛ obi kokram cancer atɔ ne kasɛɛ ho ama ɔyɛ ne ho hwee ɛnyɛ yie adidi kasɛɛ no mu ama ne nhunu ama ne obi nso deɛ yɛ sasaboro rheumatism ɛno nso akɔwura mesei naano yɛ nsuo hyɛ aseɛ tɔ yɛ na yɛ dɛ a ɛnɛ woda koraa ne yɛ ammɔ sɛ sɔle a ne sɔle ayɛ den obi deɛ ayɛ kɛtɛ so na ɔteɛ ne wɔsu ne nipadua mu tutu no ne nkasɛɛ mu hwe no ɛdeɛ bɛntira wɔyɛ ama sasaboro adokoro nipadua no ama wɔyɛ ne ho hwee nyɛ yie nsuo ntɔyɛ deɛ na ɔde bɔ ne ho safohene sasaboro wei deɛ yɛ fie saa na teɛ me nana baako sasaboro me papa baako sasaboro saa gyidie na wanya ne nti sasaboro bɛtena wo so akyɛ baasa wonya gyidie sɛ sasaboro nya adeɛ a yɛyɛ abusua yadeɛ na wote deɛ dr bɛɛka na ade ba nsuo a ɛbɛtɔ nyinaa ne na ayɛ da nyinaa wo nso wasom bɛdwo amoa da bi enti na ebi obi deɛ yɛ sasaboro rheumatism nsuo tɔyɛ a wɔba kakra yi waka dan mu ontimi kura mpie ne nipadua mu tutu no ne nkasɛɛ mu hwe no ɔde ne nɛɛsi fam na aka wɔ no ɔpagya ne kotodwe na atwea wɔ no ɔpagya ne nsa na aka wɔ na ne nyinaa no ɔde ba dr baa hɔ a yɛwɔ ho akwanya se adi aduro ne ahaban bɛkeka nipadua no
ama sasabura na arthritis a sebi agigi nipa aposo ama ya wonkwa na nipa da saniti wo ne dompe mu no na ni nyina free dompe nim na afi wo nso dompe no anya ne fa ahodie fisa Dr. Bansem a ya na da bia ye ka no se wo behwe ye maame ba ko enne ya me ba ha na chese waba ho a wadi na wotwe na behwe se de maame ne ba no osi achimu afa na chese wachia koto ba bia na chese nipa aweho nanso enne pa obehwe maame se na bag fata no na natare straight dress kama maame pani wo bo ne yie na ne bag kuta na oche amekra na mi hu no na o se me ba me na mi ni o maame ne ho aye fe na wotwe pe obi a nanka wachim esa na chikasa nanka arewe bia fratena bi so no ya hwe no de ahaban atoto amenne maame yatimi straight atene amenne yaw nyina no oche na ejai o se me ba sisi amenti yaw biem Dr. Ba menye mudeni chese ewiase no ankasa no obi ya de bi da bi empanifo ka odifo bi ani animonyam da bi mamonye saada animonyam ne de wo entifa watika sa ebremu na sebi wakonya nkwanhia bi emire bi atwam ama wanhwa enne woda wona watika sa ni mututu pa enti na obi kokete so a anadwo ba de wo ho no ne mpa efe matters oda so eche kurei enso ebo anadwo dumienu donko kwa na otekete so na wo popna na wo su awurade na wo yɛ me deni me nkwa amabra bo a me boi se be wie me ye ma me be wie oye papa be wie oye ba je so de wani kyerɛ Dr. Ba ho sa wo yɛ wadwe sa wo bu nu agu asum na ototo ointment any painkillers there na ye dani dan nyina no obetena mpa so abonyame so bo ba de obo ye ne se ye ni duana ba ye mfa haban ne nsa yade kyerɛ se nipa ba yale na ayale a anu yie ɛya haban enti haban nso na kyinkyini ye na abepie Dr. Ba one ye se wachika sa ebremu na emu abiebie tokura bedi demu amen na wo fa achim ama wumu akon a wo tekete so a wuntimi na no ni nyina no o de ba Dr. Ba ho a nyankopon obo Dr. Ba ba haban de ka ne ho no obefa so na o de haban no asa yade bi a wo achi ama won so wanya afa ahodie ena wie me ka che o se chane nso se nipa wo bechi a na yi wachi kase enti no obenwu obi no achim te se maami ana mekan obenwu obi na ni mu akon a obenwu obi na ne fa yese ni nyina no wachi kase no how bamu a ena yesa obu ene otwa ne kon a ne ntwa otwa ne se ya na ye ya ni nyina se how bo wachi kase ni mu a wobete sa no mani nyina bi enu nti ne ya kan kase ewura asem a che o se obi adompesem how mu eda ne so de on family Dr. Ba ho ene obi pa mi kotodwe ana me ba mi kotodwe o ana ama me na nsa de mi kotodwe me ye ne hwe enye ye ana mo bibiam ya de amani pa kotodwe ye ne ya enti obi o how ewo ne kotodwe so onante enye ye so aka abrosa so onante form so ontimi nsole se ne kotodwe amana ne nyina wo kambo mu a wo ba Dr. Ba ho a ye de haban betoto so ama ya de wo kotodwe afiri ho wo de na yese kwan ya ba edam no ye ne ye be fere amekwan na sie wo de na wo so gegegege no ye ne ye be ye ama okotodwe ni dede wo mu nyina abrase wo de na ama wo nan na chia na ye ne ye be ma okotodwe na ama wo nan na ye de atene wo de na aso to asintini na etwetwe ho ama wo sira ne wo hibo nyina wo ye wo hwie nye yi no wo de pa Dr. Ba ho a ye be hwe de bia me ka che wo se wunya yale hu adura ya de ne kontem de bia ntiri ba bi pate se Dr. Ba ho na fa wo yade ebra na ye nhwe wo man kasa mu yade no emfiri ni padua no ene obi fro toto osifo obi ne so ne mu edi ntani sisi ye ne ya ena ababa wakora na ni sisi akwala na ni sisi enipo bebre wo haw ewo mu sisi nanso sisi ye oya na so wo tena se no amfo ani anche Dr. Ba ho a na asem o ya ba na wa akọ baby papa ebekum so ma me na eka no enti achamfo ba to ne nsa fro na awia yi se wo pa yare sabia papa na do ya de akọ amo haw ni amanye bi afiri uni padua mu ntentam so abra wo moka na ye Dr. Ba enti gia number na edidi dwuma no na fe say ulcer na diabetes ana wunua bi ana wo ba bi abotam ana stroke yade a ni nyina wo kabom na wunya gidie eti se die Kristo de ko sai asenua ne so a ne nansa hunu so obetimi asole na sai gidie ni beje won kwa Dr. Ba edi nansa pa betu yade afiri wo mu ama won so wanya fa hudi eye 0244 988 004 0244 988 004 and it was 0244 083482 0244 083482 me pacho Dr. Ba wo Kumase atonso ago Aban hospital nachi enkran ye was Pinterest road 18 junction
bisi wudru junction wa hwehwe din ba ko pa ye chamfo ba enyarewa nyina bedwane eho ana abenwe ena wie ye din koma wie mesesa wo ma me papa fa ne bag no okoforo ka so opa yaresa bia eye din ba ko pa na wo so ka kire no eno ane ba so ma me nyankopon onkoso no nsha ba More 29 years. 29. Any as what boy read it when you ba. Oh, ba say. I so saying 11 years. Example to 11 free 29 Mam Shadi. To now say. Oh, now 18 years. You okay? We are the Juma. Okay. No, I could see a brown. No, so that bay. Which year, baby? 2021. Okay. Now, then starting practice. But one fancy will catch us over here. Now, and I'll say me pay. And more young quay. And I attend a minute was an in 2 years. It is our time no way you don't know that way. Oh, no one take Marcy or Tetama into a tweet to a can to the 20 can of bar. I know what better. No, are you? And I let it so in Tino. Me and I made that time of swing or yes, so great cheer to it and mammy. I'm so okay, Matty. Now, where you cannot music casa. So that they are quite the and put this kind of thing, then I'm so okay. See, I want to say, meaning here you should not say, tempting way here, any child. And I say, one was somebody that they may and I answer at him. Temperature, and I sounds what's 90 at Diana. Meaning them, Diana. My friend, I know what's your time for him. No, because Jana did not have baby. Out here in here, as some diary ransom. What we met ready. But my dear, Nadia, we see a good one. And then a sick one. I made Danny sick and well, I saw the mammy, Cobob is here. No, what's a man? What's a man? I don't know a custom in Cobob or the mammy. Bobby Sia done. And Dan one can, son who's the cancer, Cobob and her, son of ye. Now, Cobob is here. A Dan to say one over down. What foul? I found Ricky, I've got this very week in 2 days. Ning no bedown. About no the I down. need your limit as a week in 2 days. When now back, Boko, mani. Boko. I did. My lady can graphic. Hey! Emma Samson, Emma David, Emma Goliath, Emma Bekuku, just some great instruction. Hey, did you run my father could do for? Hey, then, Opia winning in Tematino, winning in Temtidi saying, 1 year, one for Bema, there, and no Saba no someone's aunt. Now, it's happening. The one in the try, this then if you was a true condemner. Some minutes yet I can't go when I know 1 week in 2 days, not the best share me one hour. You see what's nice or what brownish shadow or be penna you soon. Now, only the 2 year bonnet. And Casacas and a banner, eh, then a dear Casacas and buy. Let me say, not nothing to impress me, a woman banner. It was no 1 year already. Let me even go on. Now, person could be cool in the wool banechi. Ah, hey, a mamma would tell Walia who share you. Namu Shamukunu ye. Also to a bubble so be cool on any bell. The betchy. It is a unqua when you dear now to home. Now, should you see our petty? We see our petty, said was quite said the old baby. Mammy, when we are near SCC, your grandson, and your mom betting me, I am. You have no idea.
etu ka so ne be wo no se da bi se cross ro ne yire ana den kasa kasa ba na ne no na hu ne yire picture on the phone so ne yire ne ya kama otumi ne yire kasa nyina o ho a so no ni bonu obedi nto di ka kire wo so yire etu ka so be akra na chi no so da bi e na se ne ko na oba ye no second time de no oba no so I ready ekuya na ni ada na opene man ni aba fefe je se ba oba ye nyende man ba tembe se mo ji me dan sika npa ko ne dan me ka ahe 2000 no obechia man ba to obechia oska oska 1 week ya okoyi e die ni si ma me nya ne hwe kra Tuesday yi kra no me frɛ no eni se bia bibia nsi wo de beba ma won fama this that dey bottle pampa me san sad obekuma sia no ana o si an se nwumre na me hu so ne ka ne ba me korua fi no kopia ne mu ho sa to ka no wa ma ho bi me frɛ na on peke ko me anu afiti na ma to sa me si me frɛ na o mfa o kasa se me nua moda o tachi man osua moda nani na ba na wo ba na eden wo san obi akoka bibi a kire nana man ba twa ne minti ana woni wo no twefam nda bi ne sa ne mo ndo bodi mi adi cement se abi je mo frɛ me hwe tanka dava obetue we de te usan na wo je no mama dan sika 2000 mpore sa ja on kan kasimpu bra mama nye sa mama mu bu nkro my abi pampa e mama nsura de o me mu obi baba wa kwase asa o sabi ko nanti man wa yi a ka wonya bia ka obeba ka wonya bia ka ma wachi Inhead Medical Solutions ye kwa gibi Ohima detergent ye kama wodi si ade efie bia mu hia bi wodi de awie no ye kwa gibi na de ahoro nsa koda fidi bottle ebe mu kama na aboa makoda na hoden so ICP sita woko the palace Malcolm enye na modake obenya bia to 0245 155 966 ABA Herbal Center dokutei wo ya ade se also for 3 days obehwe wo ma wo se etesi wani so obehwa ya firi so wani no ade wa kira unhu obehya ma wo ade ye eya na ise de bosie no ni nyina be firi ho wo stroke obehwa diabetes ebedwane eni ni nuanum nyina fa ya ni nchirem owo kwada so dwena se do my kro oben Ebenezer Preparatory School ye ko hosisi ye for doctor 0541565199 Leicester Ghana amuasie o amuasie yenkase pad yekase yas extra long ko gibi heavy flow ne famu minty eso niemem 24-hour protection ebe ma nwa wo wise hello Mr. Terry. Yes, madam. What is I? What's your Who my buy a friend in Nanequia? Nanequia. Tachim Kumasi magazine. Devio. Nancy. Aye. Aha. Me pacho Terry. Your friend so for my me or hinini. Jerry. Aha. Me ya juma or some power and can say a bahakra. Abawa se no ne ko out. Mu jai ya na wasan aba ne na betra. Afa wo so be hye wo na wotwe se bia bebu na ya se agumu a. Wo ka so nko bobe sia bi nko ha dan. Wo wie ya ofre wa wo fa. Jerry Rosary. Me ko ya me so ya misre kura o. Jerry, misra o misra. We di enyeska bi atu ama no na bibia mfa na sem. Ma pacho no mani. Pacho ai. Ono mani. Ane. Wada ma time ben na we free na me am 4 minutes ndi nkombo. Me sorry 3 o'clock ya. 3 o'clock o. Mr. Jerry mu nyina mo ye mema mesre o. Ma pacho ni bibi. Miti. Wada we ma 7 previous. Sa kalo ka chicken change e mama. Sa obi akaka kese de. A chicken change, but the reason wrong. Catch an what ye. Ayiwa mekai. Mani what ye. Mekai, Mrs. say BBS. Mani what ye. Any sort wo. Nani what is 20 million? What is 30 million?
ma sebe bibu me ho pa yo idi me ho ni pa minim kasa pa that money is chicken change yo ba mani mbuwa de onsia se na ye kasa ene da ho no why ma me no kasa me drive me kwa kra yo but me shiro se wo sorry I wo say sa time me na obey dey me na sorry time me na be sorry program 3 o'clock ya Jerry 3 o'clock man pocho me am fro me an kata me fro mate me fro pa me am fro me pacho and you drive carefully why man pocho mate radin fa unko pocho me that you yo me that o se o pe no ade a mani age abrante hu wan fansi o ma hu so o ne yere o mema de di bema ade a wo ye ne me soso so say ya de papa ba o kan no kreche o so mu ade mo num kasa no o say bua ba wo o de beble o why frɛ ya je ama edu twumu a mami o ya de se ayamutim yem gogoji si ya de wa bin se brahim hawo obetu ase edu twumu amalamis obetu mo wa didi kama na tonic no so obehihye mankapu be ma obeginem 599 415 me pacho Unilever or the Pepsodent cavity fighter unum so nyu awse femfem unum so sia awse femfem be free wa ma ho adwo kona kwaje odie bowura be bia eton provisions benya bi Lawson Herbal Center delay my capsules Lawson Law Care papai Lawson eba misha Lawson delay yankwaji bi esiesie ebe mo ye kama nsu awie ni nyina beba kama ama wo so ho adwo baby eton aduro tu aduro ubenya bi ato 0242133577 Pepsodent charcoal toothpaste ye kwa kwaji bi sesi we abosia edija bidie ebe ma wo sia ye fita ene ye wo Pepsodent herbal toothpaste yankwaji bi eno so ye de lemon ene mint zinc kan ho yankwaji bi e ma wo sini dwa etise suchirema aye den kama ase wo sia chi aye mere nyina ebe ye den na watumi asere e wo badwam enu kankan aye kan ebe tu ase afiri kra o man ye odubu ache of Frankfurt for Total edition say July edition ye ko bompa ye enyasem ketwa kra dimpa ye Jubilee Park 26 August enyasem ketwa o say we fruit direction ye nyina ye ko bi afa fa envelope mienu enema wo pese esie no twurogu baakum de wo mpene so twurogu baakum na wonyame be fa ne boy ni so apaya ahofadie ne oje ama oh glory hallelujah kenjen eye nsukroje yede ya de bi edi nsuo ye kona kwaji bi topun so obo hyehye o ji awade kwaji bi me pa jo Ebrema UGC Tafuni Road Abarutu Kwantahwa frɛ 0241449191 ash foam ye kwa kwaji bi mattress bi o ada so na bibi wo na wo mu nyina ya wo ya we de kama pa oda so straight from kona kwaji bi osibowura ni showroom bi obenya bi ato tabita ya esa bi asonko wo de abrofuduro ene abibiduro ene ye adwuma enti yade no edwane ntente ojo so ntentem ni nyina be firi ayamukro ebekọ opose wani ni nyina be firi ho be mem hyehye ye ko sisi adoko amoma hweye ye wa hojo da ban Cindy Junction ho 0202347647 OCP Ghana akuafu emu nsori o na nsuo totɔ uduado atosode a kwaji bi guso OCP 1515 ebema na so dɔso OCP 102010 ubetie nyamfaso 0555909437 grow fine ube grow fine umoja aswati eye grow fine kokete so a wonna eye grow fine ensansan gu eye grow fine obra yo nani nye ni nyina eye grow fine ayade awie na ahoto wo eye grow fine obatan wa wona pese wo pie eye grow fine se ye mojamu samu dia ni nyina eye grow fine ye di koko na aye de dodo me pa cho de kita ye ba sente ye ne dia ba hia ye ka no ba bi no to be 0244596532 Express Group ye ko brochire ni ye Canada ye ko suade New Zealand ye ko pesika Germany ye vie ni nkyere ho 0552822787 Mr. Champo Bremwe yo so mama me da sipa so mama won say me pese me kasa kire e maba ya wo mu asiso ene wiase no bibia no ye mfa no kwa le so pese o fa be ma se enwo a eye wusu ene wo ban ene wo ne ye wo kasa wade yo wo ahoahoa
ɛne obi bia ya ɔde bɛyɛ bɛma no ne bɛma bɛma no ɛne agye wo ho nti sɛ kɔba sɛ bɛma bɛgyina afidi kɛseɛ wɛsie so na wɔtumi pɛ mu ka nsɛm ɛsɛ yi a ne kyerɛ sɛ akwadaa no a yɛ a wodi kan ɛne ne papa tran a wɔwɔ ne mfie du baako no a wɔnyɛ mfie du baako no ɛsɛ nka samre wɛsie nka wɔnyɛ obi a yɛ bi anka wo ne no awo ato asoɔ na bi a na samfo nso wɛsie no wɔnhu bɛma yɛ bɛfidie so ɔba bɛka kyerɛ nti efutom de ma wo ne sɛ saa na ti ampa de na to wo fu na sɛ because 29 years there wo ku anim ma no ebi a obɛbɛfa o ne bia ne wɔ na dwom sɛ wo yiri die so nkodu besi baabi na ne wo hu ye ne na apam no ɛno nti no ɛma we no emu abam hye bibi efiri mu na another man bi bane sɛ wo ba bɛ no watena sanfo nso we sɛ wansan anye bi sɛ wo decide wo hwa na amoa na ebekɔ animu no wanyini na sɛbesɛbe bɛma bi ama afei na ɛno ansɛ yɛbɛbɔ wo gala nti na foto a wɔde bɛma wo ne sɛ bɛma no wopɛ na to ne bɛyɛ yie a nam sɛ waka wɔn mframa mu no ɛne pɛ nkurɔfoɔ ne nkɔpɔ na yɛ mmɔ mentofo sɛ nkasa akɔ because wɔwɔ ne yere nti nka wotena ase na bɔ mpa na wonya wo ankasa deɛ nso anka bɛboa wakɔ afe baako wasen aba ɛm sɛ na ɔfɛ sɛ bi anka wobɛsesa ɛna wansesa ne wabɛka wo fie ne wasen akɔ nti wei no ɛkyɛ wo sɛ wɔnyɛ na adwene sɛ ɔno bɛtɛ because wo so ma no wɔ mpɛ nti wo so no to wo fone sesa na ku anim na pu obi fo na ɛne no ɛntɛ no mo bɛboa akyɛ wo no na sika no deɛ wɔ sɛ ɛyɛ peanut obɛtua ɛde ama so maame nso deɛ wɔnyɛ aka sɛ wɔne ne bɛka sɛ wo discount bɛba no deɛ wɔde bɛba akuya nansi wate woyɛ nice lady ɛde aso de asi ne hwe so ɔmu kyɛ sɛ ɔmo no mu kasa deɛ nkura yɛ abɛn ɔmu tu fo a once when my baby the manusi ya grace any birthdays ni wi na edutwi wanto aso na fe mewi wo gre Miss Bibi me pa chaw ene ejai Oheneni Adamfo pa Sompa Nkomo mfa ye ni agro wadwuma ye fo wo bunu ahafo region wo mu nyina na akabo mu se na wudi wa wo de oba fefe wo mu sire nyame hira nkwatenten e de ma enne wo nyame hira na wo mie bi apona kese ne nketua bebre emfama Stephen Oponimensa ono so your friend Waddle o UK ni sister friend Harriet and o wish your birthday and now we do our day so nyame insha pa also for my Miss Salome Asanto Achreme Techiman odifo Chreme yere aniama Asanto ano no ababa so atani ko agama ni ministry no agina or ye matron by profession and osan asafo mame promised land asafo mame nyame ya doma me menda ye ne birthday o chai holiday nti eneye in advance ena ye de ma no so mame papa Chreme eni asore ma eni ye nyina yesi ye do pa wudi wa wudai onyame nyumfre adomu enko adomu ya no wa ye ntema mame wa na me de amano wensu ye kwabena owusu dakwa aye friend KOD dankwa KOD morning show host husband ya Grace kuku ejando akoshe Somo Elizabeth Tona na ya aboama omahene ya wadubu ache wo mu nyina se papa na wudi wa wodai osre osuru nhira nkwatente de ma boama se kabie na opepo wafa ni nyina iku ya boama se wafa kanu nyina mabibia hawo ewo wabrabom na wabobe tua ama ne nsa ko ate mi wura na akasa no de bebi echiredi ya yenkoi Barbara Asare under and Miami PC Oheneni Royal Warriors fan club ena owomu Barbara nyame hira na wudi wa wudai Kendeidi Gladys Banier Vanessa K Nicholas Asante Bismarck Boatin September 22 omu nyina na nama kobie kwekon omu nyina so mo we show happy birthday Janice ade pena mu nyina e kan se radi nyumfri adum enko adum Arichimwa aba ma yenkwe bedas yedi kan no yedi nchia ebema Sompa ahwefo ene etiefo nyina edutwwa heba industries yenso ya bawram eden Sompa ene apomuden komo ahodo no ebremo
yɛba sɛ ya deɛ da bia meka ne sɛ yɛduro no deɛ tumi yɛ ɛna yɛka kyerɛ adofo a ɛtie Sompa Nkomo ɛsiane sɛ mpanimfoɔ a yɛtie dwumadie ɛdɔɔso yɛmɛtum fotoro mu obi ani na mmom ɛduro ba yɛmfinhyia adi nti no adanse a afoforo no ɛdi fa adutwuma bi tesne malames ne deɛ kekeka ho no medɔfo yɛ ana ɛboro adwene nti ase so da bia meba mebɛka kyerɛ sɛ meba bɛkae waka kyerɛ sɛ adutwuma nduro no ɛda so ɛwɔ edwa so bebree wura fi sɛ adutwuma bi tes ɛda so ɛwɔ market mu anaasɛ Ghana mu yɛda so ɛtɔn adutwuma mpo san sɛ 43 years deɛ ɛnkyɛ kora 45 years no mami ɛbɛ celebrate ama kyɛ sɛ ɔyɛ ɔbaa kora kasa atam wɔ yɛ atwabra enti Nyankopɔn adom adutwuma bi tes ɛne adutwuma capsules ɛnka no deɛ na capsules ɛnka ho sisi adeɛ bɛmfie num nie ɛne yɛde capsules no ɛbɛka ho 43 years no me na me ni baabi a nanso makwaba me so me di adutwuma bi tes ɛne ne capsules ho adanse ɛde akyerɛ na adutwuma bi tes no bebree tinka wonim sɛ o adutwuma bi tes deɛ wontimi nya wo nan ko a ɛna wo no mu a ɛboa wo bepa kyɛw ɛnyɛ saa na ɛteɛ ɛwɔ mu sɛ constipation no deɛ ɛka ho paa yie nanso nyɛ no nko a koko na nsisi w'anim koko amma ɛne saa nneɛma na amɛha wo a ɔbaa na bɛma nipadua yɛ mu ntim san sɛ obi wɔ hɔ no ma ayamtimi a yɛka ho asɛm wɔ nim adekorɔ nanso ɛnam sɛ wo koko atena wo so akyɛ na abesisi w'anim otokwan no sɛ befa kyɛ no ɔbaa bi deɛ si na wodeɛ no ano nti ama ɛnɛ wɔne bɛrima hyia na nsuo asa n'akyi ɛba ɛno nti kora ama bɛrima bi ɛmpɛ sɛ ɔbaa bi mpɛ sɛ ɔbaa bi a proposal atum because wɔhwɛ deɛ abesi na nan mu no a ayɛ fɛreɛ ɛde ama no bebree ne saa mɛ yi a ɛnɛ wɔbɔwura mami asoɛyɛ na yɛde adutwuma bi tes na ne capsules ya ɛtu saa deɛ ne nyinaa se ama wɔn de yɛdi na kɔpɛ adutwuma bi tes ana ne capsules no baabi a kɔkɔ asisie bia no ɛkwan yɛ kɔkɔ no bɛfa so a ɛbɛkɔkora no hu ɛyira a hu ɛwewe kakra wobɛhu sɛ amama ne nyinaa na abɛsen na ɛkɔ enti mfa nhyɛ wotiri mu sɛ me de mitimi nya me nan enti adutwuma bi tes ana me nom a wɔsɛ me gya me nan unsa na nsa wotaapo sa wani paa obi nso hɔ no ma ne deɛ ne nya nani na mmomodi nsuo gu no ho a after sɛ wadware awie no obetimi adwi ne ho sa wɔde afen ana wɔde n'akyi taa wɔ no a otimi de n'akyi adwi dan ne so a me pa kyɛw ɛne deɛ ne ahobrasɛm sɛ wokasa afɔ no ho a adutwuma bi tes anasa ne capsules no ɛboa wo yie paa san sɛ koko ɛde saa nneɛma wo esi a yɛbobɔ din ne nyinaa etimi ɛba koko betimi ama wo sisi ayɛ wo ya paa wanhwe ya bɛka sɛ wakɔti aduro so bebree taa ka bi ebi ba so yɛ wa na ebi frɛ mɔmia yɛ wɔ hɔ no mɔm taa ka mama me sisi deɛ ɛm sɛ aduro bi na makɔ akɔti aso mama si gyi Nyankopɔn di na gye ne nsa no adwuma ɛyɛ habama no nso edi na yɛn nso so a yɛde aba a yɛka kyerɛ sɛ bɛgye bi nom na wo nom a bosome ne ne bosome mienu akyi no deɛ ɛyɛ obi na ato aduro no ne nyinaa ɛbɛkɔ enti adutwuma bitters adutwuma capsules no sɛ wo severe waist pains usisi na yɛ wo ya ama na wo koto kra wontimi ensɔre na wo gyina hɔ nso so na wo koto nso ana ayɛ asɛm sɛ woanya akonnwa bi ansom anaasɛ woanya poma bi ankuta na no akɔfa how bebree ɛde abrɛw adutwuma bitters ana ne capsules no medafo tie mi yɛ capsules no ɛne ensuo no bitters ne nyina ɛyɛ adwuma baako enti ntɔ bitters no ɛnsa ntɔ capsules no nkasɛ wodi bitters ne ɛnom capsules no ɛbɛ ha wo yie enti sa wo pɛ capsules na obi wɔ hɔ nom a ɔmpɛ nsuo no nom ɔse ɛno no enso so yɛ mu deɛ nsuo no mpo na yɛpɛ obi nso capsules no ɛna wɔpɛ eti gye mu baako nkwagye ne mienu hyɛ no nso ɛfa ɛma me sansa report a ebi de ɛbrɛ yɛ no saafo no ebi ɛyɛ saa wɔsɛ metɔ capsules no ɛnam de nsuo no kɔnom yɛ mepa atɔ yɛn kan no saa wɔ baabi asɛ to nsuo no fa nom capsules na mmom wopɛ nsuo no na wagye wopɛ capsules no nso ana wagye sɛ woyɛ ɔbaa na wohyɛ me na wafiti kurom enkoye aya na bre no nti no yɛtwitwa so nti na yɛ ana yɛde number no ato screen ɛne no na yɛbobɔ number no nso ɛde ama wɔ no wohaw no ɛne yɛ nkyɛ na mami entimi ɛmoa san sɛ wayɛ adwuma yi agyina mu enti dia wobɛka bia no ano yie wɔ hɔ nko a na aduro dutwuma bitters ana ne capsules betimi aboa wa ɔbɛboa ama wano no aduro ni bi na ɛhaw no etimi afiri hɔ ɔba yɛ wɔ menstrual pains ɛne dane no ho ɛkɔ na ɛba bosome so a na adane asam nko a esu ni atete yawa a wobɛfam nanso so menses no kora ɛmo kakra bi na abɛsɔ pad no sɛ deɛ ma ne bebree ɛka ne sɛ
pa de kora boa yɛden nti ade na ama 6 days ama 7 days ama 5 days ana yɛde me dɔfo manemra esan sɛ ɔbɔ adeɛ mu no saa na wahyehyɛ no na wo de na be 2 days de aka no ɛwɔ yifa wo nua bi nso nya no 7 days enti bi sɛ aho sɛ de aka no ɛbɛyɛ die ɛwɔ nipadua no me pa atwɔw ɛne de ni ahobraseɛ mu yɛnom adutua bitters no anasa ne capsules no ɛne dan ne nyinaa bɛyera ɔba ɔbɛbu nsa kama wonte ya obia ɛwom afei wo ɔba bi wɔ hɔ wa start ɛposa nani ɔposa nani wɔposa nani ɔposa ne nyina ofiri burden bae ana ofiri free bae no ɔposa nani a ubusa na ɔsɛm na ansɛ me pisa mani dodo obi nso hɔ no mo gyina nipa mu kasa kakra bi a na ne ne asi obi nso timi nu na som saa odwin sɛ de na ɛyɛ ne de anasɛ pɛ na opɛ metaasua nkɔɔfoɔ na meka kyerɛ m sɛ ɛnyɛ pɛ na opɛ sɛ wasom no nu na takra ɛno ɛna yɛ ofo na emom nim na wonim sunsanso a ɛde bɛbrɛw ɛna wonim ɔhaw a abɛnti ɛna wonu adom saa no ɛde tuma bitters anasa ne capsules no saa deɛ ne nyinaa ɛbɛgyai ayɛ na woyɛ mbom kurukuru wogyina obi nkyɛn a wonim sɛ sɛbe fakyɛ me ɛmframabɔne na woyie nanso woyam na ɛyɛ saa no ɛba saa na wofɛre wonom nsu a kakra bi ɛyɛ wonu obi tiwa kakra bi ɛyɛ wanhwɛ yɛ a wobɛkɔ akɔpie ɛne ntini bi anim a meeting bi kɔ so ɛna w'ani bɛfiri wo nso no tiwa bɛde ɛyɛ mepakyɛ wo ɛyɛ koko anase koko ɛtumi de saa ɔhaw no ɛba enti bɔ mmɔden na frɛ mo mi ɛwɔ 0599 415191 0599 415199 and 91 anase 0544 174 461 0544 174 461 0599 415191 bɔmmɔden ne maame adutuwa ɛnkasa na deɛ ha wɔ bia wayɛ kɛseɛ na sɛ wode wo nasi fam ankyɛ na wo nase asɛ emu pagya kooko etimi de nipa kɔ saa tebea wɔ mu ɛnyɛ ne nyinaa na ɛbɛyɛ kooko deɛ ba kooko nso etimi ɛyɛ enti duru baabi a na wabɔ awura adɔktafoɔ anim de fom mpanimfoɔ no na wakɔ ne ahwehwɛ nipadua no yɛka wo yadeɛ kyerɛ wo a na wabɔ akɔtɔ aduro papa a ɛdi mfinhyia aduasa mmiɛnsa ɛda so ɛwɔ dwa so ɛdutuma ba yɛnte asɛmbɔne biara fa ho da na mmom nkunimdie ne adanseɛ no a ɛna manfoɔ ɛda so edie woyɛ ɔba kora na wɔsɛm na yɛ den de amawa bɔmmɔde na no numadu bitters ai bebree sɛ yɛ de sɛ nyinsan na wode ɛkɔtɔ hwɛ wanhwɛ yɛ bɛha pa na mmom sɛ wopɛ sɛ wawodie mu yɛ free a bɔmmɔde na no numadu bitters ɛbɛboa wo pa ɛnyɛ no nko a ɛna yɛ maame ɛde aba dwa so san sɛ deɛ ezitobre mu kura de yewo wotena ka mu kura entontom na ewraw baabi entontom ye robe sɛ edidie ni ato agu baabi basa ukoduru obi fie pa ne dan anim oda na wo hwɛ ntomago tade ayɛ dada ne robe sɛ gu n'anim a onye na adwi sɛ obetwagya ato ma na sɛ branso a ɔmɔfra wo fie edutwa malames ɛno nso aba edwa so sɛ wakɔ hospital ne ayɛ lab ne aka tro sɛ etridi mu aiboyi kyɛ sɛ abegye nipadua na bɔs na nsɛ kakra bi na wo nante na wo ho yɛ omre aduane na beto won mu ase manum yɛ menwonwono obi sɔre anopa de edi kan wo kan ade ne manum yɛ menwono saa me pa atɔ enura na nte saa ɛyɛ de na anopa die malaria na ebe monka yo ebe bum na wanhwɛ yɛ nso na atena wacha na ɛde wo ɛto anananom ɛwɔ ensie do nipa bebree wɔ hospital sa wodoɔ no ɛfa yɛ malaria ɔmo ewu bebree nso so ɛno a typhoid nso ɛka ho etimi sɔ wɔchi kase na ɛtwon typhoid betimi ama wanhwɛ yɛ wo nipadua de bɛyɛ no wobɛka se aba odua because de bia wo problem de bia ho ɛyɛ wo ya wo joint na wo kasa typhoid na kasa tena wo so every 5 years ɛkwa etimi ma wo tirinwi yɛ basa nti no bebree edi hye duabo etimi kra mo afu pagya wo na ase pagya de typhoid no ɛyɛ ɛdɔso enti eba ne ebu adu pa ho adanse a efiri edutwa aso ya na watumi ka na wakwaji bi ato anom na onwo ato edutwa malames no me se se wakɔ hospital ne ayo lab ya ka tro se malaria typhoid join this no and subiwe ni nyina ebejai ama onwo ato ti malaria dura se die wokɔ pharmacy shop chemical shop over the counters a ye bisa pa no eye edutwa malames na ebu adwuma nkasa honamre ye ni nyina ebejai and subiwe ni nyina bɛkɔ ama onwo ato mama number no nie 0599 415191 0599 415191 and afi 0544
174-461 0544-174-461 afei yetu mirika no an yehunu sɛ ɛnɛ mu yadeɛ bi ɛha mɛmɛ bi no mama sɛ wɔn mu ntene no mu nyinaa ayɛ mmerɛ wɔn mpa so nkɔmɔ no ɛnyɛ papa o bɛrima bi wɔ hɔ no mo sɔrɔ anɔpa no afa ne shirt agu ne kɔn ho ayɛ a ɔbaa no na ayɛ bibie ɛne wuo ɛne wɔdi epie nti wɔanyɛ bibie a meyɛ hu sɛ seya ɔnkana no nso entum na kyerɛ sɛ ɔde dede no a na ɔde ɛkɔ ɛmmaa bebree mpɛ adwodwo na no pokora no nyɛ mmaa no na mpɛ o ɛnyɛ sɛdeɛ nyame asɛm ɛseɛ no no anaasɛ yɛ asetena mu kora nyɛ saa na ɛwɔ sɛ ɛkɔ no nti mesrɛ sɛ wofiri sɛ wɔn ɔbaa no kɔ na wɔntumi fa no nkɔdura ɛnkɔsɔ ne nsa sɛ wɔ mmeameɛ nkɔ na gya sɛ wobɛkɔ no na afei baabi a wahyɛ ne bɔ sɛ wode ne kɔ no na wagya no wɔ kwan mu ɛno nti na yɛde man couple capsules aba edwa soɔ sɛ yɛ gonorrhea chlamydia syphilis deɛ keka ho no nyinaa yɛ nam yadeɛ no a mmerɛ bi atwam nsuo fitaa bi firi bɛrima mu ba ɔbɛrima na ada hɔ asɛbe etimi sɔre na agyina so saa na no aka akɔtoɔ wanhwɛ yɛ beduru baabi no medɔfo yi ɛntimi kura ɛmma ne mu nso biem enti wo hunu sɛ ɔbɛrima no yɛ ne mu ka pɛpɛpɛ emu yɛ wo ya ɛno nti kura no na ekura bɛm wo ankasa a wode wo ho no kura wo so ma na mu yɛ wo ya Peman couple capsules ni bi na no wate ebra ekuro no bɛkɔ na yaw ni nyinaa begyae no na afei kwaku ana yaw ɔbɛma ne homo ne so na wabɛdi ne mensɛm ɛwɔ na hemfie baabi ose odi akoro bia no obɛdi agora menani agye ɛba sa bɛma no ɛmpɛ ɛma no yɛnto anupa sei ɛmfama yɛ kununom yɛ mɛma no na ɔmonom da bia wo twɛn sɛ bɛma na abɛkɔ akɔ na ma mpɛ duto agye mako eti wo a wo pɛ wani gye wo a wo pɛ sɛ wakɔntuo mu akɔntusɛm no ɛyɛ wo de no bɔmɔde na de man couple capsules ɛma wo dɔfo a wo ne tie na obetumi ayɛ ne sɛnea wopɛ no ɛde ama mo nyinaa mo ani agye afei ɛdutwa tonic nso ɛwɔ dwa so ɔba ɛwɔ sɛ wankasa wotumi sɛ woni padua no ɛni sipine esita wo mensisi etimi ɛbɛyie wotumi da na wotumi sɔre na ahoɔden ɛwom ɛdutwa tonic no nso ɛyɛ adwuma pa aboa ama mmaa bi ayɛ mmaa mmarima bi nso so ayɛ bɛrima wonom capsules no anabites no wonom malaria duro nipa bia wonom malaria duro wia ɛwɔ salis opɛ tonic bi a ɛyɛ kama efiri ɛdutwa tonic asoɛyɛ na wanonum bi na etimi aboaw enti enupa ne nyina ɛyɛ enan ɛdutwa bites ɛne ne capsules ɛna afei ɛdutwa malamis ɛdutwa tonic ɛna afei man couple capsules pharmacy shop chemical shop herbal shop ahodoɔ bia na wɔn a moto aduro kura wɔ trɔgo so deɛ yenupa yia ɛna wɔn de asala ɛwɔ hɔ nom enti ɛne maame nkasa sɛdeɛ number no egu television no ɛne no mu a mo hwɛ mo tie radio no nso mebobɔ ɛde ama mo no maame ɛwɔ hɔ nom ɛde ɛma mo ti wo ha bia wo nam mu no aya na ɛfɛ sɛ obi bedi kan akora ne maame akasa asa na wakɔ drugstore sɛ wɔkɔ akɔtɔ aduro no mama me so me ha wo ni o na aduro no me kɔ amento sɛn aya na no na boa pa wo treat malaria a boso me miensa bia eba okɔ anu akɔtɔ toa baako me pa atɔ emwa enokre enwa na me ka kyerɛ no bɔ modena ne maame nkasa ana wo de wokɔ a wontimi kura atɔ miensa na nom to aso san sɛ eba sa etimi clear parasite ne nyinaa ema wo nipadua no emogya no nya na hoɔden fapa de ɛbɔ adwuma de ma wankasa enti boa wo ho na nipadua no emwa wo ade kyena yɛ sɔre a nyame ma yɛ nkwa akasa wo bedi di yie na wada yie na wanom ensuo yie ene yenuane a yedie nyinaa ayɛ wo haw yensuo kura de yenka kura etimi sɛ woni die mu sɛ nonom bitesa aya etimi ɛboa ɛwo huru nipadua mu adutuma bitesei ɛboa wo huru nipadua mu paa abira wo gya wo nan wonso bitimi yare bubugu hɔ anase wo yare na wada dam sɛ de wo ka hɔ wɔnom aduru a wotimi dwonso egya ne nan a enkyɛ na wate asi na ɔkɔ enti wo pɛsɛ wo klani wo nipadua num sɛ ɛyɛ sade ahodoɔ na abɛda nipadua num anase nneɛma bi na enkoye wo nipadua num na wa wotimi sɛ ma yɛ kyɛko anase mefo yɛ kɛse dodo a bɔ mmɔden nam nom ɛdutwa bi test no anase ne capsules na ebetimi aboa ma me number no 0599 415191 0599 415191 and after 0544 174461 0544 174461 edutwa ye number eno no said the medical card no pharmacy shop chemical shop baby a obeba wura bia no
so pe edutwa bitters anasa ne capsules medafo any bitters no any capsules ni nyina at the same time enkasa wudi ensuo no ekonom topaye no anabitters no ekonom capsules no enye ye mu amwo abrochire ni nyina no abrochire nkronkro ni bebre wo hono mu a edutwa bitters ewo ho ana ne capsules no titru ewo ho pa etimi sew ben na fa ma me nambe na frɛ no country kura woro so no wo de ka kyerɛ yɛn sɛ ho ye rep no wo ho no ma ye de number ebe ma na wo nso wanya edupa yi bi anom ama wo nso wo ho atɔ kwana kwaje wo de so wo Ghana ha yi a na koko atuatua koko ama wo je wo ho angia eduro no eye ba ko pɛ edutwa bitters enche 45 years no ye bedi ama wiase nyina ehunu sɛ de ofru duapa no na ye pia no abusua ma me wabɔ ne ho modern na waye adwuma nso so enupa wo de ba ye no ene aso abapa ama ne ma bebre akoyie edutwa bitters bebre anom ama ne wo ma wo afom ba edutwa bitters bebre anom ama nanka wo musuro mema no ene ne nyina afiri ho edutwa bitters bebre anom ama wonani a nanka ehu ade papa no ene ne nyina wo de hu ade kama ema bibia ekoye afa edutwa mala mesenso ama enka no na bosome miensa bia akoda hospital ne edi nsu ahodo esisusu yesi e flash ni paduanum ekọ he ba he ne nyina no eja sika samunti edutwa mala mes bae ene sa hawo ne nyina no nyankopon adom eto atwa mintimi nna mekokata so amfifire ne ahodo bebrebe no ne nyina ene nyankopon adom ne nyina abrase edi amaye enti bomoden na ene ma menkasa se wukunu kompa so na ene ma nkoya se dem di kan kan no kasesie yemfre number yi na ka kire se man kapo no mi pebi 0599415191 mijemu edi ama mama na what's yada say abusiafo ne mo peni bia ba doctor say when your ovarian cyst BBC wa wudie nim dendenden wo hormonal imbalance wo bechima wo nim da beba mood swings na ubu afu ochina wani age wuni atenka eniema basa untumi ntukosua nso na woto na odi idea sesa odi enu nti na midpoint pharmacy for the offcyst edi abadwama so onomo a esiesie o regulate menses emeniema nyina ye kama ubenya offcyst bi ato midpoint pharmacy bi ebenwo baby e ton duro bia nso ubenya bi 0596 607 858 na 0596 607 858 no na jodi na brampa my lady we dey here monitor nko my lady na de na ekoso wo wiase ya eduru ba bia maya ni bi ewo akokoduro basaje so odwenu wa wonti ase se wa wani tua krama bini na akwa akonnwanwe my lady bede na bema wo yire no abedo wasene ne yire asemuni eya wani bebre se afi kura de nanka wo pese one ne wo my lady maya ni bebre mfanya adesua wo no mfanya nyansasua we ana say o yusu bi on say no de ka be su fie kwa no nzo aba watu de kon oko ohu ni say de obey wanyan wa ya wie na my lady entimi nkoba say abrantie uni ni jae eye afi baako entem wasa be pacho na say wo ye ndibi eye ne ya ana obepe obetua woka ana mo obetua sa akatua wi enti maya na aba menu aba so wani abre so obebo bra hwe wabra boyie hwe wanam tutu awutu aye na bema bi wo hono mo a we ne yirechi se wono wo twempra achi bi kwanka de be firi mo aba no enya asem papa efi wanya kokodro so wono wo de na ese uji awade na anesa maledi se de okenti ma no ma ware a omukru no mo magyaja omumu no omu hwei no mo kyekye omu ahwe adwe we odenam wan hwe ye oba bi otise obagye ukru na firi nsem no kura wom no no isa won bam di a onsu kru ne bi ejiye nyina ne ye che nafa afi obedi abosomi no obedi abosomi timi nuaba hwe wanam a utie 29 na wokọ no unya nnuru ba bia hwe yie no wankwa nkohia maledi mamenka bibi nkyere memma o maware no omso mbetwempra minu abema wo mso wafre no ama wo keka ne nsese de opeso oka ba maledi nyanza bi anim entimi nkoba se obai woni ne tena wo anhunu so wonye no wantwe eye nne yi a o free so o jiska wo hona o frɛ wo afede wo mfa nsamate 1 year manitira ne ba bi ade o sabe ye de bi edie na wo se bepe na yusu no o pe wa ji usi kase ubewu yo ebi so kase so nkopa busia metua dan ne ka wo ba wo dem
uba bedi na otwe ne nam be mienu semiensa malady abebe so ama ba ko frama amfa ba ko krem ni nyina se ogina ne sufri anopa kosi anwumre mu je yere no mo sa ne ebenya no wo wi 20 ni ade no mo titi ayanwente odi na kunu jatadie no ogunu so na wiye ya watu ka se me konkran na sika we nye sika bi ama me malady so ofri se sika we nye sika bi ama na se de wasi ahye se obefra 3 o'clock malady ye ne kasa na mfiri mu ama ewurai bebo beyi nanim ni ayi nanim ama ne yira hunu se obekrom abraba ya obebo no no e ntimi nkoba se wo ware na se wo mpese dede beba malady enu ye twetwa ye to se wo mpese dede bia beba na oyire beti busuani bia behuna de emprane ne wo ka no malady no watie wotimi nware a no watwa so malady ene mema bebre ana ma bebre so abo adam e se we se ewurai ba malady mi di sie no oba ya malady obesu office o broken at cross ache no broken at ache no akria broken at ache o srem ache o mamba che David gwa wa mesu ibesu na broken na malady ubesu ni nya broken at ni bia oba ya wo se de papa se de na fe wo ja wo sa no ana achi mi wa malady ma me face no bi mre bi e de asi internet ne so nye o samu we bobo ba ho no nana internet ne so nye kura nye samu asi Ghana no ne no anu odene sa adu odene ira odi ko pebi kai ya pon wai